moja dwumadi adini se on se obi okọ the kingdom nia omko meeting omoja nse moja wono e very powerful okay ti ye Christopher ne tim kokum nipa enu nipa moja ti Yesu moja ne ye be use as communion ni ye be num ne so adini aye na o nyame mu nsusu se obi fra okra onya okay di moja nde dwumadi obi nse Yesu se bonya da so wiase e na agya na soma ne bako abasase susu ombewu no fa pepa bone nyina ti bone ne apepa ekọ ti ene obi ntimi kan tira me se onim Yesu okay dem to what say so onim Yesu a ka on da so ntiase too much GH. Abusia for muni aba muson for ekeskapa ne so menemu edi ehye na mti adwa say dia mamuni se ensemu a emupi emu edo ene ye de bebeto eye apno so epensem emu na sunsumu ehitasem ene bra so se ene so ye de besom eye too much ahwefo ene etiefo se mamuni se ba no sunsumu ne omade na nyoma ekoso a chese ehinta nya wo bible mu a wo kan no watra na so fo bi kan no watra ede ema wa wonte ehonse ne no ena enede ye ba be biebie ani ede achome no na enede ye ba be pensem mu ama won so watimi de wadwenkyere aba abetu edwa na abusuafo mitwam ho na me ba ye de komodidi no ahyehye so yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem ensema ebuafa oman Ghana so ena ye de bremu one God nie the only one God in GH eho ana de bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo a mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH for me sanso emamo akwaba sunkun ebiem na ene de penyikasi amene no asi enkonya ye ba be pensem ensemu eye prophet yamidi for prophet abandoned dia woda eye alive prayer ministry wo kuma se tafo na se de nim no eye sunsumu ehinta se minti kan ho na se de enkomodidie no ebekọ no wo adwunchegu nsembu se bia wodi etu edwa ye so ye bekenkan ede ama yamidi for me mo akwaba bibia bokodi sure ya je de na chese ensem bi wo ho no me wo se yem bi suma eye ya kan e bia ye ntiase ana se bibi wo ho no me wo se yim na yintimi ehunu se de nim no ye fa ne ye twa kunkun ma ye nim se nyankopon se wate bibia ho e de ama ye a chese enka ne na aduane bi wo ho no me nkrofo bi ni ene nyoma bi wo ho no me ni kwansanke ye na so wo ba ye no wo so wa ba ti bibia ho e de ama ye no kra ben e na ewom na den so na eta ye chiri. Well, as I mentioned, what you for my for within the prophet about the Mukumasi precise. For question now, we say, and one say, a friend they say God realization. Okay. As our God realization, you be out here at your first issue, a dear so share. He said, boom, God realization. Okay. God realization, God realization, as a chair saying, so, because one oh a genuine your remember one man be contradicting a bass answer they will say it in a bin background Bible casting was it and soon a run because on the emra answer your boy Lucifer a general Lucifer real or turn bass as you or not powerful one tell of the angels nearby. Okay. When say answer a general Adam not above for Lucifer not powerful or more. And God of Eden, a judge free soul, a bassas issue. Okay. And no one Adam, ni Eve. Ewo. But the gentle others. The name say a Jania home, Tiason home, Clumtin. When say answer Yami Bonipam, on home and Quahome, a good dotil, then Baby or catchers. Okay. Home and all home and a secret code, a den per beer sauce. And it's a nipper be a walk code that was yes. Nipper beer or code than sauce. Oh, okay. Answer na bon code answer with my detective who a gentleman. But to the brother, okay. Or home many the same home, but so many different souls. It is so a tomb, a different from you, so a team. It is also a tomb and a code. Also, now a better one who says soon now to a year woman when you code ye say, oh, yeah, I can't hear the amano. On the records himself, when you met different.
ambedi amunyi me walindi masembeti Okay. de ntia ereka sa asem se o de bibia hye ne ko ati fonsa Okay. ena ade e se ohun se yo ade bi o papa e o bone se o classify as a prophet nyina mfi nyame a is a lie. Okay. Na diffu dwuma so yo mu according to levels. Okay. Ejichemu obia ne de oye go football ma o me deep to spiritualism. Okay. And a bad gift mun so a o ma duro kire no matter how make us the young city o ma duro kire spiritually the sa eno your friend God realization sa code no enna e obo on ma e credit ni mu on pe fufu Okay. obedience purpose Okay. obedience penwo obedience pe gabins obia ni de okra no pe ni okala go on so a okra ti mu e ba say empe Okay. empe red Okay. empe blue sa nyoma be ye koda e da wo so so Na chese meti wasi ya doctor for bit me ka se we ni blood group ye say we ni blood group ye say nti we ndi aduane we no enya wo ma na de wo ma dwen ka ye ade nyame ahyehye ewo e ya ade nyame ahyehye won say ade bi e be si physical bi na appear spiritually. Okay. So for na spiritually so be catch you say bibi can see physical and na ba omonam there is a lie. Okay. Say nyame fa sama sebsebe so bi ebewu nyame ade mo china obi akwanhia edi can happen spiritually and na den be pie abe appear physical. Okay. It is a boy allergic to ebia kodu ebia anka ebia donisi the moment of the dan be kan ni pedua both na ade jare na epin pedua Ntinya yare bia na ye ntoma se David wa wa na wa frɛ. enyu bo no wow say self akwa if I be self akwa sa self akwa no wa na matter nyuma na odi ba ede ma Okay. enye bebi na ebenfo Okay. susumboni capture to me by yourself akwa sa self akwa and na twe san nyuma ni nyina de be woni padua it is so well who say nyame abomi abasasi so sign na meti wo agani mu a every mistake and now most of the teachers the pastors in that knowledge that concept no omuntu ni church didi for na kristo for mu Nti se waye Kristo ni no ubede wa hunu se ane ugina bia na se waye wo nyame mu enie ekwan be so na be so obi Bible can say Matthew chapter 7 verse number 7 o si emisa albe ma ye mu bebe ye ntwe be mu nti wo bisa ewura ni wo hu a ubom na ewura de mbiwa o si bisa mo na ba ko bisa D4 na se wan ka se bisa difu ma me kire wade nyame asem na eda ho no ye wade ko ho ma me ka se e ka se mba ko pe but mu cheche mu no e bebre okay on the Bible no oni sunsuma on tin kan Bible ntiase okay eno do mo de honam kan Bible no mo ka so mo ntiase okay dem just what you say okay aha ntina o kai numbers 4:20 do sit de mo memba mo se gu mi masu na me ra me ye di se wo si go ra di sum se opesika opewe ya on timi farmer because I want na ekura ne so any D4 dem just what you say prophet any D4 and no ka say mo nyi ni D4 ni ambedi na mo nyi me ra ndi masimbeti the nipa bi o peso di o asase su bia no on ko D4 wa ntimi sa musanka sa yidie nti wo mo medi ya wo mo ehu eye difu man encounter with prophets wo medi ye no pa so medi ye ni free nyame an Marinka say me jo make some ka say your idea your white your black Bible is sunni high any chaka ti yon ko fuko bi on ma yedi na wadi no the source ni free Father James was what you say there are so many ekonsu a e wo wiase so question say obisa on say nipa no di ye no the source is free okay Father James was what you say you go on ma kala be kan no e be mane ahotira ton so saa otimu nyame no nyam enye sunsun boni bi na e ha no but kala na aka no ho no on pe and nyame boni pan so or the numbers they boni ba okay 1 to 10 okay what ben na we free the buy but for ben the shows are word so ni nyina as only nyina because yeah most of the pastors no nti na like mon church no won so we bia wo ya wo kwasi ada wa chance de ye say nti menye say na nu nya mo twense ni pa na memehu wo di for na sa ma ka kire me e be den say me ba otim na ase e be den say me ba otim na ase yo nyobu a only okay okay e be den because on say your value and your fancy say software or Bible school and a soft Bible school them that okay but who do you see Bible school them that time say yen kanya nya adwena de me meka no wotimi kam
Okay, perfect. Now me pese me hu say yeah bibi e besi e wo nipa brabon wasase so bia na e free bad spirits hu fi ana say den. Anya bibia. Anya bibia e be free but to nipa brabo so and e kire say sunsun bone bi na dia. So me kan dia ka say Friday self akwa. Yeah. That self akwa ho. So what hu say God realization we are and e say sunsun bone nyina bebro. E say hu say e da say e be krada. Kala be na okra pe. Aye say be man. And then I be krada. Dwumadie be na say be ma okra. In some ben na say be kan na e be krada. Egu mi sunsun so am di pia bonte. Oh yes. Say nyame bo nipa no. O ma nipa tumi. Sa tumi fe no world power. Okay. Sa world power nipa bia wasase so bia wo bi. Obe de no sa world power ne kura. Eno ni asem. Eno ndi wa hu a, o de wachi wa ba o ka o bofo na ye tumi no. Okay. Eno hu say ye ka tumi a e bofo. Okay. The brothers because we kwanya me tumi a e angel. E ka doma chede a e bofo. It bofo na we do what na we ball the man e will power. You be no pay. You be no pay. You be na say we different. No be shira o ade be o kra. You don't know. Na ebeden we hu say bia bofo we ya o di me so no ye nyame bofo na wo ye bonsam bofo. Say ye be ne dem. E detect obi a o o awurade mu. Okay. No betime ho. Ya so fu bebre o ma mu use familiar spirit. But they don't know say familiar spirit they don't hear you. Oh, okay. Yes. Because sunsun boni bi na pretend children say oye han bofo but oye han bofo. Answer na even kwampo Adam emra oye asoodin a Bible say Erade to no no. Oye ko yi ni free hono no obesi sanima bi o de curse to Adam so de curse to Eve so no. En kwa ba che Lucifer sa ko so no hwe. Yes. Lucifer sa ko so Adam hwe but that second time no Adam said that both we are begina or kasa de kire mi. Eni nyame bofo. Ntempa na bofo stand free suro. E bae no ne Lucifer sabedi akra pray. No twi Lucifer free no. And check kwansima na eje na so so stand free suro. Emba Adam was ave ne de ampa. Oh me ampa. Them was what I said. Most of the pastors are use familiar spirit as a spirit. On nim says soon from the year man. E nye nyame tumi. E detect obi a o I will do a chill aduma chidi. Hello mu se nipa aduma oyi. Wetuma hu se nipa yi. Spirit of the aduma emfi nyame ana efi nyame. Nti obi a wo asase so ne be hu say ani or like ye be hu ni so sa sunsun obi a wo asase so bia wo sunsun ana se nipa bia wo bofo. Mame state ade clear wa. Na hwefo na tifo on hwem nti asi. Most of the pastors Friday say white angel. Okay. White angel. And my be teaching so ha. Bofo bia no ho ye friend white angel. I say nyame bofo de ni so ye white and abonsam de ye black. I'm sure. Above for you difference. Okay. Your above for come more so man. On me on the soldiers. Your above for also me vengeance angels. Okay. On dressing in white gown. Okay. Your above for more so on me battalions. On me dia konkwa. If you be irons of God. Sa irons of God on me makwa konso. On dress say water combat. So only nyame abduma te na only above for the above for nyame above for city a. So our pina unje because say susubane. But a real angel of God. Sa omo free a jan asino. A form divine. Okay. Them brothers. Okay. Yeah, from fallen angels now. Or me Satan, say for Lucifer, say for so. Or me fallen angels. Okay. But them brothers. It's obi better social media, better TV. No, can't tell us say, "Well, white in your number for." It's a lie. This time around, I have been say, "Or more moon can you to me on social media? A good animals no. A better motor." Na prophet ebe to obi to you onu so obi so ba better social media ka say the world council so enye no bra na say de enso so ye be na be da wo nsam ne nipa ne nsam ba be me kase de bia me kase say me say answer be ba mo na be twe phone so ofre me a bo me ho pai I'm telling about onye nipa we de kan wa kasa asem we bo mo me ma nga say me jiro me nim say me nsu tumi die bia ka che sunsun bo ne bia o me pass o bon pai ne say ready ka tira o say ewurade say me free nyame a stop calling me. Okay, na wa ma ye hu no se nipa bia e wo tumi no se tumi no eya e nyankopon na de ma obi a na se bonsan so tumi di tumi ni ma obi like bonsan ma tumi na janso ma tumi. Okay. But ade e fe no wo power e nyame na de me nipa sa. Okay. Nipa bia a wo hwe me bia hu nse nipa bia o bofo Okay.
ɛno nti obo on ma odum ko fro ka na ka no se bi kasa kyerɛ nse ka yɛn fro de na kasa kyerɛ and now the third eye go say bofo na kasa kyerɛ nti o ti bibi bibi ben ya but the next hour and the next minute I want fro ka no bo no bo wakonya kwanhyia okay dem just watch us it wa ohun se nyame bo nipa na nyame bo yɛ no ɔmo bi abofo ben na ɔde ma me am go pɛ de kyerɛ kwan na kwan etisen na chi wade etisen adwane ben na me kra ati mu no ɛpɛ adwane ben na me kra ati mu ɛmpɛ yedi on etumi on yedi ipa bie ni wo tia sefa sase so a wadi ya onkra yedi etumi because bofo no de yedi bebro on etumi okay but the jam to say this a won yi a unya yedi etumi a e bofo no fa ne nante ti so unnim wo ho a wo tia awadi mu wo be dem nye de na John 3:16 oh yeah Prophet, oh, some kaya mo se obi timi kokofro kanu akase bibi kasa chemi to wo mo kokofa kasa bibi nkasa nche wo mo kokofro sa kasa na kokonya nkwanhia no aya na wo mo no mo ni tumi bi ebo wo mo achi do ma na amen chiro yo ni pebi a omo asase so a sebi mpemfo mo hwe fili mfancha me omo ye mo nipa mo yeah how on se obi a oni hwe sofo okay oni tumidie bia odin ho akoja bia na mo sa akwa because sunsun bia pe bia otimi do ba for the man kra but the me cannot as the man said asem kan be konfo na ebia me pemoja dey am sacrifice mo shine na ebia me hu se on suro me fe me do ya de na e be fama me but me share spiritually so no sunsun bia ni wa e bo ho ban o na mo se okra abua bi sebe before me fancha betima afa e le why dem pebia by anadubi no gusi de e fra okra no ofre na ma na sunsun na pie on ma next time no ofre obi okay ntina nipa wote hon ma all the time na wasa wunya hunhun bia wo do hu be kwa koja yes mum se ba ko pe nyame tumi kwan ben so na do hu be kwa koja sa nyame tumi say e fra dem say spiritual father okay nipa obobra ori sunsun agya no e chase okay because one na hwe wani dia ma one na hwe wachi dia ma untimi me tie mo spiritual father give to criminal me obit me ntuma duro and obit me kan tell me about the ba me 3 mi say ate sansu na obi a ni ti shem na ase a me ko agya ni ma e bon pay man be dey say obi si konfo bi mala me beye bi ekunata unless say oye disobedient cha to me maybe me yin sunsun afuru so why would me use sunsun so yes how say to me no era me na era dey ama me dem just what just say say me ba no wa na o pese me hu ma me tumi era dey do me le boa wa me tumi na ye abofo no e na me no me di nkuta ho afa ho no prophet to we say o ye bibi na nya mu bufu na ko yi ni hu furu so anka wo be enu ndi na always dem ye say the eja me pe no me ye de ma no so on wo ye nipa ente e de bia wo be fun won se nya me de wo fun no de be che na de yonko bia wo she wa se fun wa de so we yi hu enu na ye Christopher no e di enya we dey ntia okay your mentality be say nya me fa no boa on to nchem nya me e ba ntampa nya me yesi but people be so Lucifer but God is very dangerous and very powerful than Lucifer okay I'm telling you fact it nyame o disobey nyame na o di the unpack e jana obi e gwa na nyom say so ye boni tia so fo a wan be ka be ma so be yan tenjira fo but o fun nyame wan ka be ma den ti me adia mi suro nse je erade mpe no e be kan padua and be ko kra na ni eja no nya asema ntimi nya oje wo brabo okay prophet e dey nkomo didi no e ba na wi ya ne say final question now do final words atu edwa na wo ma ye hunu say ye angels and spirits no krampo no omo wo world a wo mo efri mu world ben say dey nim say we are say we are soro na ye yipe world fufuro bi wo ho no ma e spirits ni bi nsusu efri mu omo e ba asase su be hye nipa mana okay the answer me question yen ko bible na obi a otie na obi a hem hu se asera nyam di for okay nyem futuro bi na mere okay je go Judges chapter 13 verse 2 to 14 asera akene for ti dumiensa yimienu ekusi du enan no okay o say na obarima bi wo ho a ofri sora a ofri danfo abusua bi mu a ni dinde manoa okay na ne yire ye obonini na onwo we kasafa Samson answer na
yɛbɛwɔ Samson yɛbɛwɔ Samson na maame twa no short na ɔmaame ntumi ho okay nti one day ɔhɔ na bɔfo yi no ɛde kyerɛ ɔmaame no na ɔka kyerɛ sɛ yɛ bɔnyini ɔnwo but ɔba bɛwɔ na nipa ɔba bɛwɔ no ɔde ne ho principles ɛbaeɛ ɔsɛ ɛnyi adeɛ efi bɛbɔ nsɛm ɛnyi adeɛ ɛho ntɛm afei so ne tiri yiwan nka ɔde principles ɛfa Samson ho ɛde baeɛ pɔtɔ dɛm sɛ ɔsɛ ɔte ɛnyɛ nipadua no ho principles ɔde baeɛ but osuo na ɛyɛ ɔkra na ɛte Samson mu ne ho principles ɛna ɔde baeɛ bɔfo na ɔde baeɛ sɛ ɛna ɔyɛ bɔfo a ɔyɛ Samson bɔfo dɛm sɛ ɔsɛ ɔte Samson bɔfo a ɔbɛhwɛ no so wɔ asase yi so nti ɔde n'akyi wagya brɛ na awofoɔ no sɛ ɔmo nhwɛ na ɔmo no sɛnea bɔne bi na atɔnkyɛm bi ɛntumi ntom because saa time na kurom hɔ no ɔmo wɔ in danger Samson na Awurade bɛfa no so abɛyi saa ɔman na yɛ de ɛfiri sɛ nimguaseɛ bi nti so biribisa wo sɛ ɔkra ɛte wo mu akyiwadeɛ bɛ na wo mu deɛ bɛ na ɔpɛ deɛ bɛ na ɔmpɛ patɔ deɛ bɛ na ɔgye ase nti saa nnwuma wei ɔhu saa nnwuma wei nyinaa na ɔsɛ wobusa asɛm bi mogya na ɔho Yesu mogya no ɔmo sɛ yɛate biribiara ho but mogya no ɛwɔ specific adeɛ yɛ yes mogya no sɛ ɛyɛ n'adwuma wie n'adwuma ne deɛ ni ɔsɛ yɛbɔ ne nti na obewu bɛgye yɛn nkwa nti obewu bɛgye yɛn nkwa a ɛnyɛ yɛbɔ ne nti a sɛ wɔbɛwu dedaado ɔsɛ wonim Yesu menim Yesu nti ne mogya no so yɛde adwuma bi bɔ ne yɛn nti na sɛ ɛbɛ so yɛ adwuma daabi amenkyerɛ wo adeɛ mogya no a ɔde bɛwu yɛ no abɛgye yɛn nkwa ɔdu sam heaven a ɔkuro hɔ no spiritual banks of heaven saa heaven hɔ no saa city hɔ nyinaa is filled with Jesus blood Yesu Kristo ne mogya ɛna ɛwɔ saa banks no saa mogya no ɛno na Yesu ba asase yi so ɔbɛsite example de kyerɛ yɛn a ɔde communion ɛne bread ɛset as communion wine ɔne n'asuafoɔ tena ase ɛdidi nom yɛ pato dem so wagya sɛ nti Yesu mogya no a yɛnim no in physical realms no yɛfa sɛ communion wine yɛnom sɛ obi occultist na obi a Illuminati ni a ɔmo no mogya o so nim saa mogya no no ɔmo yɛ very powerful nso yɛde ne communion wine nti sɛ o pɛsɛ nyame fa bɔ ne nkyɛw a communion wine wɔ so ɔno bɛsrɛ bɔ ne fakyɛ mogya no nyɛ sɛ bɔ ne fakyɛ o ɔsim di mogya Yesu ɛnyɛ sɛ bɔ ne fakyɛ mogya ne dwumadi adi ne sɛ ɔn sɛ obi a occultic kingdom ni a ɔmo kɔ meeting a ɔmo deɛ nsɛ mogya no ɔmo nom ɔmo yɛ very powerful ti yɛ Kristofo ne tim kokum nipa ɛno nipa mogya ti Yesu mogya ne yɛ bɛyɛ use as communion ne yɛ bɛnom ne nso ayɛ dene ayɛ nam ɔwɔ nyame mu sunsun sɛ obi fɛ ɔkra onyam ti mogya ne deɛ dwuma di ɔbɛyɛ nsɛ Yesu sɛ bɔnya da so wɔ wiase ɛna agya na soma ne bako aba asase so ɔmbɛwu na ɔfa pepa bɔne nyinaa ti bɔne ne apepa ɛkɔ nti ɛnɛ obi ntumi ka nkyerɛ me sɛ onim Yesu dɛm to what just sɛ onim Yesu a ka wo nda so nte ase ona umma ho kwan na sunsun bɔne abɛtena ho na so ni Yesu ba Yesu ni mogya ne de ɛwɔ specific ade a ɛyɛ nti obi tim bɔ mpa yɛ sɛ Yesu mogya ka wani mogya yɛ fa kan pani wrong prayers yɛ nom ɛmyɛ de yɛ na ɛne communion one na every month bi akɔ church a ebi nom ɛna communion one so yɛ no monthly say every month bi ɛsɛ no communion one there bi na yɛ nom ne sɛ every week bi a no communion one compulsory nyame hyehyɛ yɛ ana sɛ ɛnyɛ nyame hyehyɛ ma nkyerɛ adeɛ pacho mama o nyame tumi sɛ fɛ nyame dwuma na sɛ obi te abusuani ɔno sɛ abusua mesua bi ɔsɔre de tia me ɔna ma me nyoma nyinaa ablock a nso kura nyame tumi a o twɛn nyame bɛka nkyerɛ sɛ kunipa ntotwe na nsa Orifo dem do that o twɛn sɛ nyame sɛ bɛ kunipa ntotwe na sɛ wo sɛ nipa kuna ntotwe na ntumi ɔsɛ me sounds as almost a mogya no yɛ known for power ɛmi yɛ de ne sunsun fam ɛna wɔn anfa nti no every week bia nsi mi make sure sɛ mɛ communion wine ɛkama yareɛ bi wɔ ɔkwan pa a wokɔ sa afini pan so ne wɔn take communion wine because yɛn wɔn mu a communion wine no ayɛ mogya no ɔmo mpɛ nti sɛ wɔn ama nipa kwan no communion wine saa yareɛ ntumi fini pan so. Orifo yɛ mmerɛ no ɛkɔ bebree na yɛde yɛn nkɔmmɔdidi ne esi bɔ wɔn nsɛm ne nyinaa tɔfa nafa ɛyɛ wɔ telephone number 2 edwa ɛma yɛ. Baby, I hear you say Ghana share so and all which you the big market on say a JPI or papa in your body, you soon your hand.
but so the business nipa na odi na chi social media and radio so no ofiri sumasi and ofiri haimasi and only idea say o hwe na usua na hu say anama mi tu efiri nyame and say efiri nyame within the prophet abandoning mokumasi to precise tafo ona me baby bia hwe bia number go screen ase fa baako na frɛ me na hwe nkomo a how ben da so kwanana atete die ben yare bi na tena so enkantansem opeyedi ana god bi wo busua no esi sunsun metisi udi abo frɛ me ne ntwetwe nkomo ne hwe de awurade beti na fam so ayama akraw. Yo, I was here for a year Alive Prayer Ministry so for Penya Wada ano a year prophet abandoned and a motis or didn't some abetu eja and Mujidi say what when ya a yes you who be brave every moon. Why don't so your kissing or baby? Necessarily in a mema wakuma into mema will rengo. Wait to me the wagen show comment and I say, Musa at a too much in a comment section, your back and kind a day among every so subscribe to your channel, no, so one subscribe here. Let me add on my upload the video be away to me and your notification. Wait me so follow your way IG pay at too much _meeting a day a QS kappa. That's in it, the Basanesha Macram.